Nsɛm wei nyinaa kɔɔ so kontaa sɛ ahemfie no ano yɛ wada bere a barima a ɔgye aboɔ Amankwaa Aduna a ɔtɔ so mmienu tena aseɛ na nsɛm a abɛtɔ nananom anim na wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi asiesie. Na nsɛm no bi fa Dwenase Nkunya asase ho na ɔhwɛɛ sɛ nka ɔbɛsiesie. Akyerɛme hyɛɛ aseɛ de nsɛm no too ɛyɛ mpanimfoɔ a na wɔahyia anim sɛ saa bere nsɛm bi akɔ so firi Kɔtɔkɔfie ama nsɛm no kɔduruu ɛyɛ Asantehemaa anim ma nananom bi kɔyii nsɛm no bae firi hɔ bae berɛ a yɛde ne din na ɛkɔyɛeɛ a na Akyeame nnim ho hwee. Ɛnam so ama Nana ahu sɛ saa nneɛma no a ɛkɔɔ so no antwa yie. Afei nso ɛyɛ Dwenase di kuro Nkonya a egu nkonyafie no, saa bere no yenhu baabi a wɔayi afa. Ɔno n'asɛm na ekodi ahemfie a ɛyɛ ntotoe hene ne kontohene ka bom ma wɔkoyi baeɛ. Wɔkoyi baeɛ a, Nana efie a na wɔsan bɛtena na wɔka asɛm no a, ne nyinaa no na Akyeame nnim ho hwee. Wei na Nana tena dwam na ɔrebusabusa nsɛm no. Wɔde soboɔ no bɔɔ ɛyɛ ntotoeɛ hene ne kontohene sɛ ɛne wɔabutu wɔn akonya na yɛntwɛn kɔpem sɛ nsiesie bi bɛtɔ yie. Sɛ nsiesie no bɛtɔ yie sɛ ɛntɔ yie no, ɛmu na ɛyɛ Dwenase di kuro, ɛyɛ Nana Nana Owusu Kutiri Ampem ɛdaa nneyɛɛ bi abɛ a Nana mo ɛte adwam. Ɛno na ɛma Akyeame huu sɛ saa nneyɛɛ no ɛnsɔ ani nti no, wɔgyinaa so a wɔtuu no adeɛ so sɛ bia ɛneɛ bere bi amma amaneɛ ɛmma. Mesrɛ m'abusuafoɔ nyinaa, mmaa ne mmarima, mmeranteɛ a wɔwɔ Adwinase kurom nyinaa, wei ɛnyɛ ntɔkwa. Eberɛ bi bae, sɛ yɛɛ bi na yɛyɛ, na nnipa bi na na ɛpere akonnwa. Penkyɛ penkyɛ sɛ kakra bae, nanso yɛwiee, yɛn nyinaa yɛda so te Adwinase. Nti mesrɛ sɛ obiara nka n'akoma nto ne yam, na mma mu obiara nyɛ sɛ ayɛ sei nti obi rekɔhunu Nana akɔka sɛ tia no, anaasɛ wɔyɛ me wɔfa ase. Still a wɔyɛ me wɔfa ase a, biribi a ɛbɛyɛ biara no yɛbɛfrɛ no, yɛn nna kɔ so nso asom Adwinase. Ɛnnɛ dua yi ara, Adwinase, yɛnni hene. Yɛn di abusuapanyini. Seesei na yɛwura, wosɛ yɛ yɛ wura asɔre kɔ fitia mu, yɛkɔhyia kɔyɛ nhyehyɛeɛ na amammerɛ kwan so no, yɛahwɛ ma obi ahwɛ akyire wɔ adwuma ase. Na seesei deɛ ɛm kyeame, akyeame yɛwɔ ha no, yɛn na yɛdi yɛn ani ɛbɛdi akyire wɔ adwuma ase sɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛtɔ yie. Seesei deɛ adwuma ase ɔhene ni hɔ. Kakra a meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ka wɔn akoma to wɔn yam. Ahemfo no bi fa kuti kwan de Kontaase man hene din kɔyi asɛm wɔ Asante Nyemaa hɔ. Aber a Kyeame minnyim ho hwee. Na wɔbaeɛ no, ɔhene no a wɔgyina akyi kɔyi asɛm baeɛ no, na wɔfa no sɛ ɛyɛ ɔno ara ne nkurɔfoɔ nti, na wayere ne ho sensene asɛm no. Yɛhwɛ ne cases bi a wokɔ back a, nnwa mpɔnkye nsɛm bi a sɛbe na ɛnyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ wɔkum mpɔnkye 32 kyɛ sɛ nneɛma a na ɛkɔ so na ɛtae. Nti Aaron hwɛɛ hwɛɛ ne nya no ka sɛ ɔbɛhwehwɛ mu. Yɛto yɛn nsa frɛ no dwoada no, wamma. Na ahemfo no a wɔka ho no deɛ, sɛbe Kyeame bɔ wɔn ka. Deɛ wɔyɛɛ no sɛ ɛyɛ aniammɔho, ɛbɔ wɔn ka. Wɔn deɛ wɔama nti no yɛanka n'asɛm. Ɛna yɛde toɔ na ne mpanimfoɔ sɛ wɔkɔ akɔfa n'aba. Ɛnɛ na ɔbaeɛ na yɛtena ase koraa na ɔnni hɔ. Sɛbe wo wura tena ase na nka wo ba nka amaninya. Nanso na Kyeame mpɛ sɛ dede bɛsi nti no, yɛhwɛ ma ne tena ase. Ɔtena ase kakra na Kyeame maa no kɔgyina hɔ sɛ nsɛm no yɛ ano gu so no, ɛyɛ ne nsɛm no ɛna yɛ ano gu so. Nti ɔkɔgyina na yɛwura hui sɛ ɔno deɛ ɔnya musaa no hwee nti no ɔntumi mpaase judgement biara wɔ ne so. Nyɛ kyerɛ sɛ nananom mmienu na ɔmbaeɛ no a ɔmo deɛ ɔmo ahu wɔn anim no, ɛna yɛwura se wɔbutu wɔn akonnwa. Ɔmo nkɔtena akyire kakra na sɛbi ɔmo nkɔsua adeɛ na ɔmo nsan mmra.